Samuel ngoma di kan. Tidu. Ena Samuel fa enwoto ahwe gu na tifi. Na ofe na no ka se. Enye se Awurade asrɛ wo asi n'agyapade so pani nana. Wofiri me nkyɛn na rekuro yi. Wobɛto mmarima baanu wɔ Selsa, Rahel da so, Benyamin hye so. Na wɔbɛka akyerɛ wo sɛ, mfunumu a wokɔhwehwɛ wɔn no, wahu wɔn. Na hwɛ, wagya agyae mfunumu no ho dwene. Na mo so na ne dadwene abesie sɛ, menyɛ dɛn me ba yi ho. Na wofiri hɔ kɔ w'anim, na wuduu Tabor dupɔn no ho a, mmarima baasa a wɔrekɔ Nyankopɔn nkyɛn Betel behyia wo hɔ. Ɔbaako so mmirekyiwa mmiɛnsa, na ɔbaako so paano mmua mmiɛnsa, na ɔbaako so bobesa kotoku ma. Na wɔbɛkyia wo, na wama wo paano mmiɛnsa, na wagye wɔn nsam. Ɛno akyiri no, wubedu Nyankopɔn kokoɔ no ho wɔ deɛ Filistifoɔ bansifoɔ wɔ no. Na ɛbɛba sɛ wuduru kuro no mu hɔ a, wubehyia adiyifoɔ asafo a wɔresane afiri sonsoromea hɔ, na bɛnta ne mpintin ne mmɛn ne asankuo di wɔn anim, na wɔrehyɛ nkɔm. Na Awurade honhom besi wo so, na wo ne wɔn ahyɛ nkɔm, na wadane ayɛ onipa foforo. Na sɛ nsɛnkyerɛnneɛ yi ba mu ma wo a, yɛ ɔde wo nsa bɛsoso wɔfa, na Onyankopɔn di w'akyi, na di m'anim sane kɔ Gilgal. Na hwɛ, me nso meresan maba wo nkyɛn mabɛbɔ ɔhyeɛ afɔdeɛ ne asomdwoe afɔdeɛ. Tena hɔ twɛn nnanson kosi sɛ mɛba wo nkyɛn mabɛkyerɛ wo deɛ yɔ. Na ɔdane ne ho sɛ ɔrefiri Samuel nkyɛn akorɔ no. Onyankopɔn maa no akoma foforo. Na nsɛnkyerɛnne yi nyinaa baa mu da no ara. Na oduru kokoɔ no so hɔ no, hwɛ, adiyifoɔ asafo behyia no, na Nyankopɔn honhom besii ne so, na wɔhyɛ nkɔm wɔ wɔn mu. Na wɔn a wɔne no kane no nyinaa hunu no sɛ, ɔrehyɛ nkɔm adiyifoɔ mu no, nkurɔfoɔ no sesee wɔn ho sɛ, ɛdeɛ ne deɛ ayɛ case ba no yi, Saul nso firi adiyifoɔ no mu anaa? Na obi a ofiri hɔ nom bua sɛ, na wɔn agya ne hwan? enti ɛdanee abebusɛm sɛ, Saul nso fra adiyifoɔ no mu anaa? Na wɔwie nkɔmhyɛ no, ɔbaa soronsorombea hɔ. Na Saul agya nua ka kyerɛɛ no ne abɔfra no sɛ, ɛhe na mokɔe? Na ɔse, Yɛkɔhwehwɛ mfunumu no na yehunu sɛ woni hɔ no, yɛkɔɔ Samuel nkyɛn. Na Saul agya nua no kaa sɛ, Ka me deɛ Samuel ka kyerɛɛ mo no. Na Saul ka kyerɛɛ n'agya nua no sɛ, Ɔkaa no pefee kyerɛɛ yɛn sɛ, wahunu mfunumu no. Na ahenni no ho asɛm a Samuel kaeɛ no deɛ, wɔanka nkyerɛ no. Na Samuel hyiaa ɔman no baa Awurade nkyɛn Mispa. Na ɔka kyerɛɛ Israelfoɔ no sɛ, Sɛdeɛ Awurade Israel Nyankopɔn sie nie, me na meyii Israel Misraim baeɛ, na megyee mo Misraim nsɛm ne ahenni a ɛhyɛɛ mo so nyinaa nsɛm. Na mo deɛ, ɛnɛ moapo mo Nyankopɔn a ɔne deɛ ɔgyee mo mmamɔneɛ ne mahohia nyinaa mu no. Na mo se no sɛ, dabi, na si yɛn so hene. Na afei mummegyina Awurade anim sɛdeɛ mo mmusuakuo ne mo mpempem dodoɔ teɛ. Na Samuel ma Israel abusuakuo no nyinaa twi pini. Na ɛbɔɔ Benyamin abusuakuo. Na wɔma Benyamin abusuakuo no pinkyɛe, sɛdeɛ ne musua no teɛ. Na ɛbɔɔ Matri abusua. Na ɛbɔɔ Kis ba Saul. Nanso ɔhwehwɛɛ no, wɔanhu no. Na okobisaa Awurade bio sɛ, Onipa no benya aba anaa? Na Awurade se, Hwɛ, wakɔ ho ntaneɔma no mu. Na otutuu mmirika kɔfaa no firi hɔ. Na wobegyina ɔman no mu no, na wɔware sene ɔman no nyinaa, firi ne mɛtiri so kɔ soro. Na Samuel ka kyerɛɛ ɔman no nyinaa sɛ, Monhwɛ deɛ Awurade ayi no, na obiara nte sɛ ɔno ɔman yi nyinaa mu. Na ɔman no nyinaa bɔɔ osi sɛ, Ɔhene tiri nkwa. Ɛna Samuel kaa ahenni no ho nhyehyɛeɛ kyerɛɛ ɔman no. Na wɔtwerɛhyɛɛ nwoma mu de to Awurade anim. Na Samuel gyaa ɔman no nyinaa kwan ma wɔkɔɔ wɔn afie. Na Saul nso kɔɔ ne fie Gibea. Na ɛdɔm no mu binom a Onyankopɔn aka wɔ n'akoma no ne no kɔe. Na mma huhufoɔ bi kaa sɛ, Oyi bɛyɛ dɛn na wagye yɛn? Na obu no animtia. Na wamfa ayɛdeɛ ammere no. Na ɔyɛɛ sɛdeɛ ɔnteɛ.